nsɛm ahodo ato yɛn boase aboabo no yɛde so mu sɛ Badwam so kase bo nsɛm na dɔso kai sɛ obenya bi ahwɛ DSTV channel 280 Go TV channel 178 na nsɛm no yɛbɛtie so kahye bi eni sɛ aposifo atumi akyekere nipa makomakodu na yɛ osusu sɛ na no ada wo yɛ nsɛntwefo nhye mu bɔntere ne sɛ wo ma abato foforo nkoso ɛwɔ abato mpasua no ɛso sanso adwumakwa ya pa wo mo man mu sɛ wonhwɛ ni bɔne ho nsɛm so na kɔbɔ mo ɛkyerɛ sɛ nipa bɔnefo a wɔnom edua ntampe wi bi no na wo yɛ ho adwuma no wonhwɛ ɛho asɛm yi sanso na NDC mpanimfo ɛkyerɛ mu a asante mantem youth organizer ba ko ya na no ada no bɔntere ne no wɔdena kwa kɔma aposifo we ne nsɛm ahodo bi nam de so mu sɛ Badwam so kase wo hyia me a ɛyɛ afrɛ me anɔkye waba ajwa se wafi nsɛm nhye mu no me de to aso ama Post adwumako ne fa ye wo inchi wonom ene Western North Police wa team no aka won ho abom na wo motima kyere nipa du na bia na no ada na wo ye nsɛntwefo nhye mu na nhye mu no ase no de kogya abo nti de bia abo nsa kyerɛ sɛ MPP amanyɔko ne mpanimfo de krata aba abonte sɛ na no ada bato ɛkɔ so no wo mo hye wo mo ho yi mpanimfo bi firi mu a wa ma wo mo anto mo so aba ka ne sɛ disqualify wonom enu nti mpanimfo de krata aba so obehwe no wasa ato awin aba ne biem na o manfo ne bi kyerɛ sɛ wo mema wo mbra wo santre ne nti aposifo akwachi mu edunan Posifo de abeto dwase wakyere enipa dunan bi a wabo wontirmu po se MPP amanyɔko ne mpasuaso abato ebekoso ewo enchi watoye tifi mantemu no obema basabasa he asi wonma wakyere womo kwabena anadini kwesifo bi Isaac Opon Stephen Kofi Isaac Mensa Kwame Amofa Echampo Ernest Prosper Hato Hadi Koda Aite Tete Kwesiminta Dominica Kakpo Odum Boche ene Emmanuel Ahin Owusu na wakyere womo wabra Okobowura onipa ba kwa wakwa akosi akan apredi bre ewo amanyɔko ne mu fie ekɔbɔ ne ntrene sɛ wɔntwe ne ho emfiri abato no emu sese wɔde wɔn nyina akoposi aso ya enche wɔde wɔnom ebekɔ kotu posifo de yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ adwumakwa ya pa no ɔman mu sɛ wɔnhwɛ ni bɔne ho nsɛm so na Cortex Control Commission no na wɔnom mpanimfo keka wɔn ho bɔ mu a wɔtumi hwɛ ma wi ya yɛnye ntumu wɔ man yi mu no wo de ba ɛyɛ ɔman Ghana yɛsika ma 50 million Ghana cedis bundase military camp yɛ wɔn kra ha sɛ na ɛne bɔtɔ bebree wɔn hwɛ gu hɔ a wɔtwa agya etu mu so wɔhwɛ no sanse obo ɔman Ghana mu no bɔne ho dwade anya ade sɛ yɛsoso so kra na ɛno no wo de ba kilo ma na sɛ 50,000 kilo ɛna mpanimfo twa agya atuma wɔn machine nyina adwere bɛ na ɛno akyi no ɛna mpanimfo yɛ wɔnom ɛhwɛ no bɔne ho nsɛm so wɔn mu di tu dwa sɛ wɔn mu afi so ɔman Ghana yɛ wɔn de ambra yɛ hyɛ sɛ yɛnyɛ no ɛno na wɔn mu yɛ wɔhyɛ nwuram baabi no wɔdua ntampe no wɔtɔn no wɔdi ho dwa wɔsɛ wantwe ho amfiri ho na sɛ bra no so mu a nyɛ obi na akumantwi wɔasi akɔda ne ti agye akyerɛ ne yɛkyi yɛn nso so ɛyɛ bebree a efiri Volta region and Eastern region a yɛakye na ne yɛakye a yɛba abɛsɛ no no ebi wɔ hɔ a yɛnya nkrɔfoɔ nsa so wɔ mu ebi mu so wɔ hɔ a yɛankyɛ obi anka ho sɛ yɛne wɔ ka sɛ yɛwɔ nkrɔfoɔ ɛnan a ɔmugina court ɛdi ɔmasɛm enu echi wodi tu dwase oman Ghana mamra ye didi dwuma ewo mayimu no emma kwan se obi ebedue no bone ewo mayimu anase ode sa aduri ebedi dwuma wo kwan bi ya so kosi se sa mre yi empanifo betimi ahwemu yi na sesei asoye nani abrepa ya wo mo a eye wifuo ede fa akwambone so pese wodi firi oman Ghana mu ekoto wa ma wodo so nyina no obekere wo mo emra no se ne yenim ne dedaada na yemra kunini a edi ye adwuma eye na Cortex Control Commission Act 1019 no eno ene yede ye adwuma eno no hwɛ mu a ne ɔka nyina ne sɛ wɔ section 39 no eba nyina no so obia ɔyɛ enubɔne ho adwuma no ɔmo omudua ɔmo ton ɔmo omunum no ne nyina emra no etia enti sɛ ene mo kasa yi ɛdeɛ emra ma ho kwan ɛwɔ ye man mu sɛ obi bɛka sɛ mekɔ akudua wi everyone when I am concerned for Emwana beto dwase abrantia ne dini Razak Kwampa ono kwa asante mantem wa NDC amanyɔko no ɛfa ba bi wogina boaboa dom wa no ɛma wonom na wada wo ye video beto abonte a wo kyerɛ sɛ MPP ni bi a sɛ bi oba bɛyɛ ne ho sɛ wo bɛma wo mpesua no so no wo ye NDC ni abro no keka nsɛm fata mampanyi ɔte sɛ wakum nkrofo nkron nti sɛ ɔmo nso kum mienu a ɛnyɛ hwe na saa asɛm no yɛ asɛm bi a kyerɛ sɛ posifo te wɔnyam ɛhye wɔn mo paa na me ne wo ka sɛ NDC mpanifo ahwɛ abrantia na ya wodna kwa akɔma posifo sɛ sɛbi amanyɔko ne nsoso anyambra nsɛm ɛte saa so nti no mmra ɛne ne ni
When the police issue their statement in relation to the arrest of our youth organizer for Swami constituency, yesterday we went to the police command, had a discussion with the police commander and told him that unfortunately our youth organizer, Kwampa Razak Avolia, was not in town. And today we will bring him to them. True to our words, today as counsel for Mr. Razak Kwampa, together with the national organizer of NDC, Honorable Joseph Yamin, the national deputy secretary, Mr. Mustafa Bandi, and all the national regional executives in Ashanti region, together we came. NDC amanyukuo no de ato a policefoɔ animu sɛ ɛnam sɛ wakyere wɔnom enipa ninti no obi biara wɔ no nso ɔbɛka nsɛm bisa no wɔmɔmɔden ase wɔbɛkyere no. National organizer Joseph Yamin de nsɛm sei ɛna tuuda. Given the legal aspect to this, we will also give the political twist. We are not in any way going to be intimidated by the police and the arrest. You see us masked up here, we'll be coming any time the police takes an action. All we're expecting them to do is to extend equal measure to the MPP. They arrested, okay, we brought him because they intercepted a viral video. As I speak on my phone, I have 4 viral videos that will go viral any moment from now, from the MPP side. And some Cornwall Monty MPP Amanyokoro Penina Wano, and our National Communication Director Edema or more Richard Ahiagba, or Penny in some what to do and what you said, and one wapa, say Catamanso Amanyoko, a woman penny for a woman or two mefa branty in someone and wada, or Kakaya posted for a penachel or no, they was saying and said that when you say. When you say Catamanso Amanyoko, you free penny for so come quadaso, a yadia said to trust some master woman manas when you decide any or Marabonte mechanism being found. NDC4, Omo youth organizer or Swami Ashanti region. Our can't send be say, Omo dear, Omo say 2024 election, Omo Kono, assume dream, Omo de Tokwa, and ya pray, and say, Unya Aba, but to me, they are about MPP ni. Now, you can't MPP ni Ashanti region. How do you say MPP a party from our Ashanti region? Till be Ashanti region say, Unya Aba, Fabo MPP ni. I know say as I devote you that who are be a MPP and I some support MPP. No Fabo intimidate you. Say nipa be who kura mo na NDC and winning. Open power. Just say open power. Some person munya power ni say nipa be who are nipa and form. And here ka say NDC for betumi amayeji omo dia omo making sure say akwai omo nyini free party ni mu. Auditor General to me betichemu enka say we there na ye COVID expense na we there nye COVID expense because mekai ye man nsuo no na nsuo no enye COVID edro electricity no enye COVID edro but now COVID 19 no e ba ne say e say ye man nsuo free e ba ne say e say ye ma electricity free na obi kambechi sanitizer ne nose mask ne Veronica buckets we mu nyina ya akadia e ba ye say be boa ma nipa ye Ghana fo nyina yetumi aboy ho ban enti say ba ne esense ka no yentumi nka say we ni spend your Ghana fo ho no ene de enye COVID direct sika no a e ba ye nyina ye spend ye no e COVID sika enti Auditor General among be fa insinsin mu bia emba enka say we de da ha na we da ha sika ne nyina ye sika ba ko ahoban bo na aban de ba yemfiri ho ne enko o my Ghana ye mrahye bidwem na ena nya agrokra we ne mpanimfo miru no de abo ani wo mrahye bidwa no emu boko central mrahye bidwa ni Mahama Ayarega any defense minister Dominic Nitibu na ne nyina ye wa na nse ya mentimi ho ase ma na ho minister no susu se asrafo ne nkrofo bi yatima tutumtu ekum Ghana fo bi no no ene ho asem kopi mo mrahye bidwa mu ena afei Dominic Nitibu kire se kamia esa se mentimi ho ase da ewo boko ho no ma na se wa ho no no enya de se mpanimfo tete sa no atimesi hu gina ye etu ase ana se wotu ho na mo ne no ena Mahama Ayarega kire se opanyini kasa wone na nya adwen kurasa se aso ye hweba mbɔ some sono, one more human so befe, I want some tree abaganda from baby. However, I call on Parliament to look into the military brutalities and their operational style in Boku. I have petitioned the Commission on Human Rights and Administrative Justice
to address these specific egregious human rights violations occasioned by these cold-blooded executions by the soldiers of the 10 citizens of Boku. Ranking member on Defense and Interior Committee James Agalga Ekasa Fasa and Samoa Mahama Yariga editu Dwahono and what was so say Sabasabasaya Ekoso Ewo Bokono and we be here so memuni na be hu ne say national security asem enum ena panyini awadadom kese na no ewo mahebedwam abedi akire afenyo maken ebo kokose Sabasabasayo ene entokwa Ekoso Ewo Bokono wonhwe yiye se wonfa amanyosem emforefore mu. It is not just a conflict between Pusazis and non-Pusis. It is a crisis which has escalated to the point where we need to treat the Boko issue now as a national one and give it national attention. On that note, Mr. Speaker, I would appeal for calm once again in Boko. I extend my deepest condolence to the victims in Boko. This calls for our very reasonable approach to the problem, not to be very emotional, not to attempt to even do politics with it, and by extension attack the government. Mandela ye no eben wager sutade no me no kase amane bofo no matwetwe nkoba wo kyese enkrandan board ne de nanso afibia no se koba sensuo si fom na na se mpanimfo bie wager tade se munsuo na ye mabro so ntia mese nkwa se de yiri fa wo mo se wo mo adan kum nipa ese japade ne ho akohia se ebre ne ya benti wo mutu behind dan won kran ne amane bofo ene wo matwetwe nkomo se Soko piemu ewo weja mpatema insu tini enan ene woho lafa bale kokogel ena densu no ena weja dam no esiso inti se weja dam no eyema empenifo a womo Ghana Water Company Limited ebie ama nsui etene na nsui etene ekọ manfo efi kwose womo ejapade we na manfo a womo ete Mandela a ben weja dam ede abetudwa se afiwei womo hwese ne nema ekwa womo entimi entena mpatemu entwen ema nsu a womo ebebie ewo weja dam no emetwin form so enkum nipa ense japade abra womo ne Adom News Central for twetwen komo no womo kire mu se sese womo akohan adan ewo brono ahodo so a womo ebetu akọ se na womo ekire womo ensem se wo bie dam ne dia esese nyama bebre ana ema ye ho kire ye tankora te ya ye bre wo nti ya fi ye pesinka ye free ano because high because you can current a higher pan to be seeing free. Me de me too ankasa yense me too because insure na yes am for ntare nyama bebre we dan abedem na insure abemu de ende enye kra sisi ade akopedan a yenye bi tie bia be next month konda na say next month konda ne yeko last year by no ye hu bi da ma betena 16 years ni emba kra en step we ha kra da nti eje obi ansem de ebeyan say ebia ye be ya hoboa na etwefia because I had ye hwe bebi am wo bia ni bebi obi baka say obeboa say ye say ana say ye say na gbon for mo ba mo abra wa mo kese 5 Yeguswa ejina weja agbari hodom amra sebedwane ye wo hodom eye ma mete na mensa ba na musini ye wo honso ye Patrick Kwesi Brako Kumbo no wakeka wo ho abum sanse ensuo ne frase yi ni tinti ho akohia se sukan hodo ye mu asisi no wo mo hwe no ode ahyan kase etete mu nyina na Adom kase nso edi wo machi sei annually you can say ritual in the sense say ye nya permanent solution idie say ye so ye nya ye be afamu die ye de ohawa ya nso to a eba ye crop no so no na etwa me say ye bia ye be ya na ntem no nso no to a oha no ebre ase ye titi ha no ye nim say ntuo to eha ye first and foremost ebinom no wo ma ye wo ma adwen say wo mo sisi dai asisi ba bia ye kakra wo kobu o kyan behu say na obi esi bia wo site any ho no na osi ebinom ye say nso no to like yes kan no wo mu tu o ba bia wo mo na wo ma ko ba bi iso no to wia no aba wo mu bemben water waste na no wo mu tu nru egumu o say no a echoki ha wo mu woni wo no mu e kan dey in and day out say ma ye nhwie bola
any nyama engu we say because a choky drains na maye obe kan ebinu betie na sopemu bi mu so entie na sopemu MC aw no wejagbawe Patrick Kumo enso editudwa anamo a wo mo etu edititi nsuotene enan ewo mpatemu a nsuo to anase wo mo ebie dam na etimi etwifo omanfo iso area baby e fro kokojo no anase Nico's Palace no ye schedule say almost about 2 days ni yate ho na wie a ye movie machine aba baby e jese e fro kokojo I wo new weja electoral area di mu na me gidi say ye wage na wi me gidi say beboa amansuo no emfa ye community members no but the one say this year nya ntie say insuo dodo na beto na ye tu anamo in term this year say na be ya yamafo enko ahoyahia mo call last year no ye san so hwe say kokojo ye timu wi a ye be ko bale na yakote ho no so e wo Makati South area no yate ho nso mu then of course no CP area mo so no be bia o say ye ti ho nyina ye be hwe ne atititi mu na meka say associations ni bi eba assembly ni emwa esan say baby edru yen so man ni mo ayeden